Action. Yo, abusuafo na no fae me cheche mu nyina. Ana ye ba besua ade kakra ade afa abibefo. Yira ya yira afri ya mane a ye kuram ane ya mamre aye amane no ho emra. Na empampi no ayese na wiase no abibefo yanka ho bi ana oman ni titire no oman Ghana. Na ene merema mohu se Ghana a corona eda ho no a Christian country and an Islamic country. Name a tradition. Ghana Kroya da way. Make an pain as in Kotope. Say a Christian country, a Islamic country, a tradition. If you say religion, a Christianity and Islamic, a two tradition, our Ghana ha. A conformia himfo and a mom baby trying and sana religion here then it imagina. Na me wo abakosem bebre anya den enchia ukobisa saa pepepe ene den enete what else yeah sure man be to say Saudi Arabia womo kita womo Islam no mu enna ye womo bosom payin if you say yakwa Saudi na afia so no mo kɔ say womo kɔ eye Mecca ho pilgrimage no akokosua de anase womo kɔ akɔye mpaebɔ kɛse a ade kɛse bi si wa ya de ya tale ho nyina tententen eye bo ana hyem ane ato ho nyina fe obi obeka te o se ehɔ nye fa bia no na onka no kware tieni yewu obi kura mu bosom aye wo kwantu kasa be wo kwantu kronkron ani ti ukɔ oba ese frɛ wa alaji ana ese frɛ wa agea South Asia Islam fo nim se sei anete na obi kura mu boɔ anya bosom na mu aye ala na ye kura mu aboɔ anya nyame na mu aye bosom dia ani na yankasa yehu yie papa sana Christianity also ate yetimi kɔ Israel na bibi de Wailing Wall yakɔfai na me kwano meyi president watwam aye na Akufo-Addo former president no so si cathedral no ebo wo mkɔfa free Israel de bread so amfanya fapem or foundation ni mu no megidi say yemu bebre hu ye na mo amu hu ye ne so no na da video no so no South edihwe ni ye sofo gina akire Israel aye wo ambassador aye den eka ho so mebisa say saabo no mo de bai no obu bi so obu bi ana ebo bi so obu bi tumi ban ene womu ana tumi na womu no eye borensam ana ye bonsom ana ye nyankopɔ na hyem saabo no akrisofo gitumu ama president Akufo-Addo etimi no koye fapem awo katruda no sini dia adenti na yekurum habo de se yekofa ne de kokoye a enye yie ada so obo no de eyebosom ana se yebronsam na wom onia uwia fi wo se abo na ye di sidan no enu abia na brofo so mo twa di sidan ana sane nyina yebosom dia ana me ka ma wate wo ase se aye microchip na ehye phone mu no aye sim no ayebo ane de yai tieni yewu ayebo ane de yai ota se ana sim na wo yusu no ewanua etimi ye nema bebre na eye no ho na me bai na me wate nema bi ase ana ohu nema bi yie enti ase adwumada esa na yira ya yira enim nimdia ya yira ewo ho na ye nim nti no ama ene Africa Ghana ya wontwetwede ya wia ti se nkola afi no moya den ye resua nantew ewo abrabom hwe bibi ti se Japan hwe kwa mo akon anim ewo abrabom technology mu
hwɛ nneɛma Japan ayɛ cars ahorow ma yɛ factories ahorow nneɛma machines ahorow ma yɛ wɔ wiase ɛnyɛ asɛm ketewa because wɔn gye wɔn nenam abosom a yɛde gya wɔn no yɛ dɛn edi sɛ wɔhwɛ China ɛnɛ yɛka technology a China wontumi yi wɔn mfiri mu wɔn yɛ the leading of the whole world hwɛ China abosom wɔn kita mu wɔn de yɛ adwuma ɛde bu wɔn kuro ɛma kuro no yɛ dɛn ɛkɔ so hwɛ Shinto sɛ wɔte aseɛ ɛnɛ ɛno na wɔn de wɔn bibia o a sɛ edu ɛwɔ afe ne afe bi a president ɛkɔ ɛmo yɛ amane ɛde pere yɛdie ka nkɔnkɔ so aduane ebu so ɛde ma wɔn over 1.something billion population what is China bɛyɛ 10 years back yi wɔn akɔbɔ bɔ sɛ bi wɔ baabi ana COVID ba yɛ a aman bebree akɔ IMF a Ghana ɛkɔ yɛ dane sɛ musu bi na yɛkɔ wura mu no wote sɛ China fo kɔ bi ana France kɔ bi German fo kɔ British fo kɔ South Asia wahu ɛsɛne sɛ Africa na Ghana yɛgya yɛnim deɛ ato hɔ ne akɔkɔ di baabi nti no ama yɛbrɛ nneɛma bebree mu yɛn anaka yɛnufu yɛ ntabraba ɛsɔ amansan nom no ɛna nufu na yɛ dɛ adwadwadwa nsu bi anim ɛde sɛ wonom a wonya milk bi ɛwom na wode ahunyansa saa na brɔfo no ɛde Bible no religion na bɛyɛ den aba bɛyɛ yɛn montie ne yie paa na sɛ yɛkɔ yɛkyi akɔ yɛkyia yɛn nenam nam mu de a na yɛgye Bible di sɛ ɛyɛ yɛn nenam nsɛm ana mo de twɛ Old Testament no no mu wie bi de kɔ New Testament ne de a ɛbɛboa me no mienu efisɛ sɛ yɛnka tete atempɔn no baabi ɔkwampa ne da no na yɛmfa so na yɛnyɛ ɔhome ama yɛ kraa nanso yɛsi yɛmfa so ɛwɔ Jeremiah chapter 6 verse 16 17 18 no sɛ wɔte aseɛ yɛayɛ adwene sɛ yɛnsua de ne akɔ yɛnim hwɛ bibi de sɛ Toyota tiɛni yɛ o Toyota na mayɛhwɛ saa book no na mase ayɛ ho video bio ɛyɛ part 2 na mde book no akyerɛ wo nea ɔyɛ car no na ne din na car no nyɛ Toyota na ɛyɛ Toyota a nipa no yɛ kasa ne ne din ate ɔkɔm wɔn kɔ hwehwɛ mu ama wɔn abenfo a wɔn yɛ akɔmfo wɔn aben a nɛ yɛka wɔn nsɛm a ɛnɛ yɛfrɛ binom sɛ rabbi ɛwɔ Israel wɔn sɛ bi de asɔre yes sɛ ɔte ase yɛase sɛ sɛ din na ma yɛ wɔn wɔn ɛkɔ bisa sɛ adeɛ mmeri yie yi mepɛ sɛ wiase ɛne Japan yɛnya ho mfa so eti no anamɔn bɛ na wɔsɛ metu ɛna wɔsɛ meyɛ dɛn meyɛ wɔn kɔ bi sae ɛkɔgu afa ɛkɔgu Urim and Tumim ɛno ana wɔn kyerɛ no sɛ kaa na wɔyɛ no wode wo din ɛto so a din na wɔn mu no ayɛ negative eti asɛ yi din no na yɛyɛ ne tii ɔte aseɛ eti na ka yɛ Toyo da ne yɛ din no ne tii no bɛyɛ dɛn ɛbɛhyɛ no bɛyɛ Toyota wɔn ho mfa so de na mɛkyerɛ biribi na mɛnti ɛkɔba ne saa ɛmmerɛ a sɛ wonam Kumasi kwan yi so a engineer bi paa 2001 and 2 asɛm na me ne wo de kan ɔte aseɛ yɛfrɛ no Atukofi ɔyɛ very big engineer saa time wɔkɛ President Kufuor na ne district chief executives and regional minister no mu nsu pick up yɛn ayɛ nsu yi a ɛda nyina mu kwan nsu ha yi wɔtwa nyina ma ɔde kɔnkɔkɔ no baabi mpampuro no wɔ benkum ne nimfa no wɔgye mpampuro bi kasi ɛwɔ hɔ etimi ba saa na akɔba kwan no na yɛnam so saa nsu no ɛda Ghana ha na yɛmmu no hwee no na yɛmfa no nyɛ hwee so ɔyɛ borɔnsam no ɛno ana wɔde yɛ Toyota car
Ano ano mo fa de ye Toyota car mo fa nsu ne free ha. And spirit ne communicate ya mo de koye car. Ama na ye cut the best cars in the world. What you mean you Toyota ye then free mu. Etia no bia ne bresa obeye Toyota Land Cruiser. I then atrem Toyota RAV4 obi pa bi atrem, Camry obi pa bi, Corolla obi pa bi. Tese Toyota cars egu Ghana ha. Now she say, what the Ghana compare Nigeria and Cote d'Ivoire and Togo, he fu na use Toyota car pa. What dey say research no. If you say Toyota car no, the tie ni je won say, yanga ye kuro mo ansuo de kwa ni mu ho no, eno ana ye ka aye yakoma, aye moja, aye munsuo, aye muntiri, aye de yina. Te ye de Ghana ni beja Toyota use da. Ena ahinta me na okana no ye di asofo akohwefo achi asofo na breba wano ye ntro achi adi babra achi be 400 years ni ama ya tiahwe aye timi nya hwe ena Toyota cars abuso awa Ghana ha ye huni ye de ye uwura fe bia mu a wo hia ka bia commercial car, private car, ni agozo, ni ayewu Toyota car ne di hene. If you say onim kuro yi, ana kuro nso ya da enim no. Si ankoye chi, anko fatiti atempo no so, Ghana ye bebre papa. Ya adwene nyina no say, politician kuto ne betima dan oman na enye no kware da. Ye hie ni mudefo a aye school kwankwala but the next 20 years no wo metima pagyo man yi ewura technology mu ye do mewura sunsun mu ne be yi mo fo na fi asore mu no mo asore da mu de anye ye na anye ye ocha ye duabo na mebo e we say pani so akwafo boni a o hya nkom se kuro bebo no sa de na kuro bebo no timu bi ne ma wo mu bi ne nana no wo mu bi o ti ase eti no say anhwe ne yie ne ade bibia be ya Kristo sam Islamic sam ane ade dia ane be kachi yie papa I was saying your spiritual school na ye training kola no wo sunsun mu no mutim do asukọ akopa technology ne dan eba ya say aye science aden e friend science all diagram everything managed from the waters yare wo ho ebobo wa anse na beban ebon kai wo sunsun mu na ba hunamani ye me say won say ball mpo a ye boy de na ball boom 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 yi ayo Olympic games said na so na ye benya world football class and ye to play ba ko over $10 million, 100 million pounds, 200 million pounds otimeje bosume over 200,000 pounds and $100,000 ye nua no mabobore ye bebre age bi agyae won aretai ebeso mo ngusu ye den age kwana koko gogel na kwacheke say ne efo no Olympus no aye spirit ban say ye bosuma na say ye dai mama ya trase mabrofo na fa ya adwene anu ma for the key of knowledge no anu ma ja asem popro won anye maye no omo de amaye etida bia ne ka no say se broni anko bibini ho a otimi nya hwe na awro sema wo mkra no say kwacheko nipa oye traffic light oyo obibini o oba kwacheko won a wo mo ye aeroplane abram ka say we brothers twin brothers no a mo ye Brazilians no wo mo ye before wo mo ye blacks big inventions are what we are seeing now. No, blacks. Say slave trade no more for nam kwaya cherintino. One aka umachia then ayira. And it's all ba. Woman nima busio mu wuram. And the dear the cotton to one so one far had din intino a moment chikwa ida. Say ah dear. One more 2 year had in dear. Akumba ye be wechire. I was a few way and a busio way.
ade hye we mu na mufiri ana mo bae it is wo hwe machi a we de o body na no da toto oh wo be ye nzimani oh wo be ye anwunani oh wo be ye nkrani oh wo be ye achimni oh wo be ye santini wo be ye buruni wo be ye kwapim ne saa eti wo de ne saa no masa ye den ekọ mama ye ni nso ne ye wo na ye fo ya hoɔden ye tumi a ye wo ente apostle Joseph Eden eti eye kantanka akora ye apostle ne firi wo so na ba bi woduru ye apostle sam watra ho o ti ase watra ho ye apostle ne tu ba bi na ma omunye duru na nan mu nware wo hye wo den enwero habano anadwo awia anopa na fagya nkyirema na ye nkyirema no ye hiaw nya wo ye biara ye ni so aban beko aban beba wo mmoa wo nam wo kyera na se wo gitum se wo ye kantanka dia na wo gi abosomsam de di amane di dia apostle na me na no fai me yifiri wo so anu ka hu bi anam wo nya mmoa no se Christopher be sha ma akanye ne o ti ase ma wo din na eda wo so no nya adwuma ma edin eda wo so no nya da anya adwuma ma wo ne nyi wo nananom mu ka ase ana mu chi ase na eho ana ne amapa ba den ebe fira ba hwenim dia wanya wo de kete woni a niema ye yi kiraw so ayabrofo na yi kiraw ana se ye nananom abosoma honhom na yi kiraw o ti ase wo mu na dom hwadi no akonsuamu akoyi niema pa ade aba anabi so bio wo broche say o de me fa bi France ayen fato every 2 weeks Friday wo mu yi abaefo e wo TV so be so bia wo broche say wo mu gi ba yetumu ana wo mu nyi ba ntumu o ti ase adenti na yaye ye hu botro bojo yaye hypocrite nya atwomfo Kristo samono ane menu mienu ane ye ne ada ye bre mobile phone ye kitai yaye bi Ghana ha yaye bi ane de anwura kasa atworo wo so a akadonyam beba yaye bi ane de ga atworo wa enonyam beba yaye bi ane de sante ebuno hauza ekwapem kasa infante ade ya akadonyam beba computer ye use ye keyboard way ye obi ye ni patent ay betim de see abo say Ghana yes ye wo computer broni ay English ana woso China for ay omode omkasa ana woso eti phone so mi kura ba ya convert a untim use phone no na ya convert kura ba English kwa still ba bi wo ho a China no da so ni namu ana wo hwe ye so we afi ho amekaye wo san kokko hwe ni yie o ti ase san ye den ekko hwe ni yie na ya kachi awo nimdie mu ya kachi awo niam bebre mu ya kachi awo tese mi hu nia menka mama ye dan ye suade mama ye nimra ye ho so na Ghana kuro na da ho no ebe ye yi a efri abosompem ebe ye yi a efri ye nananom nsamanfo ebe ye yi a efri nsaguo ebe ye yi a efri nsafo ebe yi apaye ayemfo a moti nkonya so na mokọ asọrọ dam ne de mpintin ane kete edi mo ne mokọ no aye mo ni nwu ade anana mo mfare obekọ no hina konya si wo na ye de asaw ne mpintin anase ajeje hui ye de kete de anim na ne kirisi ne so na owura hɔ a yasɔre na ɔkɔte na konya so ɔpɔ ɛsa na agye tata ɛde abɛse akɔ tumi wɔ ye kita wo nyina ti wɔn kɔkɔtɛ obi na sese hallelujah hawo akonya wɔ hɔ yi onim babro
akonya ekasa ɔte ase ne sɛ wobɛyi na pai akonya nim bible akonya onim islamic korean onim alawo kubaro onim na akonya ne nsamanfo tetefo ne te ase ne sɛ yɛbɛyi apai de afrɛ ne akanche ayɛ nneɛma afrɛ ɔsoro ne asase wei afrɛ po na wɔn ayɛ dan abɛyɛ nneɛma pa ma yɛn ɔte ase na yɛte hɔ sɛ yɛbɛdi bible akyi di a na yɛmfa nneɛma pa ɛwɔ bible mu a yɛ 15% na wɔn yɛ tradition no a ɛne yɛbɛdi ɛdɔkoro kwa yɛbɛdi ɛdɔkoro kwa o mɛsra mo ɛwɔ ne die mu mɛgye no mahemfo mena na mahema yɛwo to president de yɛwo to Roma mu Methodist Anglican ane wo ne yɛwo to yɛ ana ne wɔbɛbɛyi ɛdi ɔsɛ meyɛ Presbyterian ɔgya sɛ meyɛ Methodist meyɛ wei ɛyɛ tontrowa ɛnɛ menim Presbyterian moderators wɔn aretai kɔ bɛbɛ mo kɔ mo yɛ moderators Met Anglican ane Roman ne nyinaa yɛ abosomsɛm o yɛfiri kuo bɛɛ mu na pie yi wɔn mu nyinaa firi Roman mu na pie yi na Roman etim de akokɔ mɛtwa sɛ picture no ɛde ato so na sɛ pope tim de akokɔ a yɛku no ɛde ne kɔ underground ɛkɔ yɛ rituals de a ɛde Presbyo Methodistyo Pentecostyo Apostolico mu nyinaa mu ti ɛne hɔ ɛyɛ abosomkuro ɛno na ma yɛ papa Kwame Nkrumah ɔsanyefo dɔma 1 ɔgye independent ɛyɛ dɛ ɛma yɛn ɔsɛ yɛnka ahom no nyinaa mmom ne yɛmfa nkyekyere yɛ kuro yi na Ghanafoɔ no to ne sɛ wɔafrɛ kanka nyame na okita handkerchief bi na ɛtɔ fam a na ɔfa a na ɛyɛ hɔ bebree kanka nyame na yɛanyɛ ntom no ɛne yɛ nnɛ ɔbɛka kuo no nyinaa bɔ mu saka yɛwɔ tradition baako a yɛn nyinaa yɛnim sɛ nsa a yɛde yɛ ade wɔ asantema mu no da saa nsa koro na yɛde yɛ ade wɔ nkrama mu mfantema mu ɛboroma mu di a na sɛ yɛn nyinaa kita ama no baako yɛn nyinaa kita abosom baako yɛn nyinaa kita nkonya baako yɛn nyinaa kita ahemfo baako ane ahemma de a adan ane mpɛ kuro yi sɛsie no yɛmpɛ tifi anafo apie atɔyɛ akɔmfo akɛseɛ wɔ hɔ ne yɛmfa ɔman wei ɛnhyɛ ɔmo nsa na the so called the CS a ayɛ atorofoɔ akɛtiri wɔn anim agye sika efiri aban mu efiri nsɔrɔma hɔ no yɛde mma saa akɔmfoɔ yi efirɛ nkra wulomo efirɛ tɔgbe efirɛ akɔmfoɔ akɛseɛ a ne yɛde wɔn yɛ CS ɛde taa presidency a mena meka mo kyerɛ wɔ sɛ ɛyɛ afe baako kɔnfie mmienu no Ghana bosia de bosia yare moda kuro ne besisa ama ye fa ntoma pa fura prako pɛ a obi bia timi nya da emfiri yensam majaro ne menanom menim sɛ na American obi ebuwefu na ma obu mfu na ma benkyerɛ obi bi na menka bi benkyerɛ o awo Matthew chapter 8 na kwatane bi wonsam wɔ hɔ a Yesu ama ne ho yɛ dan efiye na Yesu ka kyerɛ ne sɛ enko ka kyerɛ obi na momfa ho kɔ kyerɛ asɔfo na ɔmo yɛ ama ne tie ne yɛ o wɔmo yɛ ama ne a custom ɔmo de ma Moses sɛ wɔmo yɛ ma ɛyɛ kwatafo no na ne ho befi kwana ko kan ɛyɛ Leviticus 19 na hwɛ adeɛ ɛwɔ hɔ sɛ ɛyɛ akwatafo no ɛho amane no dɛ ne yɛde yɛ yɛde adwerɛ yɛde nsumɛ yɛde mmorɔnoma
yɛagye ayowa na yɛde asi hɔ na yɛde saa nneɛma wɔ nyinaa gu ayowa no mu na yɛafa abnormaa no baako aku no ɛde mogya no agu ayowa no mu de nsuo agu ho na nea yɛde pepa ne ho kwata no tie ne yɛ o ɔmfa noma no ɔnwuyɛ no ɔsɔ ne mu ne nan na ɔmfa ne ɛmmɔ mɛsu no so a mogya no wɔ mu no na ɔmfa mpete kwata no ho baako mmienu mmiɛnsa ɛnan enum nsia nson ɔpete ne ho wie a anoma no a wankum no ɔnkɔgya no wɔ kwaeɛ mu na anoma no yɛ dɛn ɔnkɔ mebisa wo sɛ saa mmerɛ na yesu ayi ana nnɛ ɔrefer to Leviticus saa mmerɛ no na Christianity wɔ ana ɔrefer to Leviticus saa mmerɛ na Islam wɔ ana ɔrefer to the Leviticus sɛ ɔte aseɛ sɛ wadwene ɛka akyire a wotase nneɛma hunu na sɛ wadwene yɛ adwuma a wotase nneɛma pa mede mo bɛsia meda mo ase